FM 87.9 Kumasi. Me patcho start mame. Mama pocho Michelle abenti bi. Owe na Michelle owe takrade fafra line. No si opim. Nti epele mu no man fa madweno man fa aman. Na dama. Medeka makofa mangu bi na moton. Nti metime yanko kumuwa no fie. Na kumuwa no na brother no ba wa na osi kwekusi opio. Oka kweku ka man fa madwon fa aman. Na dama. Eko nti me de madwe de ma kweku kas wachimo ko police station na kweku kada obaji ka na echu Akoma FM 87.9 Kumasi na me de madwe me de man nti kweku ti police quarters police fo wan kitchen da ni bi na oho na oti na dama mosma me de madwe de man na me yenetin nti me yenetin na wancha wa mant na yefumbe na kweku si yenke yungu na mesmenye mislo no si yenke yungu na mesmenye nti na muna onye ko nkotompo sekendi nkotompo what's papa bi wo yefu nti waka ka me yekọ papa na da no nkotompo bibia papa oyi da yefu no waka ka ya kwa na da no mugwan Akoma FM 87.9 Kumasi kweku si abenita ma abefia ane da ebur fitade obrum papa na maso meka che na galimpo medi na mamda wo abofra no enti me yefu no ye wo ma na fa me wo abofra no enti mekaka ma asem mechiba wo fa ma menuku na naso owe takwade number 1 wo fa da atamame we efim na ne ba ko wo fa no fa no amata wo chibo foot nketingete wo kojokom station enti ho no waje metinen meka ma asem no waje metinen na ma me no fa nden ne baname Akoma FM 87.9 Kumasi na kweku be na o se wotumo nyima akatina nti ma me kadam eje o ma nko na mesu yo maati nti kweku se o wotumo nyima ate na wa hwa abofra no nti kweku nyimo kwa efie kuma police quarters na onyima katina na da ma abofra na nantewe ye wo ma na nyinsan be nyinsan mu no emo no onhwam nti chapo na mokọ no Sofo Frank na oboam kaka nkra aye mokoro nyama miss mi obi a miss nyama pa nti se ada mensi nyama na sika bi anyim hu no na ma ko so egu Sofo Frank mi sika buam na Sofo Frank wa ma miska da mfa ntwe diban nti o ma na Akoma FM 87.9 Kumasi ama beyin onwa afefun biwa nti ye wo ma na ma second one so be ma Sofo Frank obo oye ototo million ade odema da eji waje na fa hwa abofra no nti ye wo police quarters ana kweku wase wobotune fifia ho wobotune fi police quarters no oka che na ebusuafo nti ebusuafo wo ma ne na wase ne dan bi go fijai nana nso wefim nti nana ne da no onkonka tinem nti kweku otu jam owo police quarters wo na okatina ne nana ne fie owo fijai nti oho na mo Akoma FM 87.9 Kumasi skasam ya oyedin mehen mafo wedidi na ade oyedin mehen nti mbisa kweku da omma miska na mfa ntwe ba mama fam na o so onyibi na ntakwasi nti ntakwasi no na mede ebufu na mede ebufu mafama no nkwara mede sidem na makada mamwo makada ma did see them nkwara mienu ampoche minyisi kweku ni dem uko jai nkwara no ma kweku kweku wo ho kweku wo dem na mede nkwara no ekoma no o kweku wo ho na mede nkwara ni siwo na kweku so oloshon kwara na makada mamwo takrade efie kuma rockeba nti Akoma FM 87.9 Kumasi abaye sunko kontosi kwando nti mekada ni dem no na adeche na meko kweku bibia oti fijai na makosho nkola no mekwa na nkola no wonu wo na mebise kweku nkola no wahefa na mekwa kweku aso no gas ono nwe na ediban nti seka na odi twa anyo no no de ye odi nwe amu no na mebise kweku nkola no wose nkola no anadwe na onye meko na odo nkola no kwa insta wa Accra na mesa denta de nkola edo kwa Accra anka nkyerem na awa hya ho na de mofom na edo kwa Accra osa Mrs. Wiskapa Akoma FM 87.9 so wono mantase ebufushu no mu no na me yisika no nda me de ba won nti wa no yi ne phone na odo from Sofo Frank dey
sɔfo frank eje wode sekan ba wo mu ɔhɔ na sɔfo frank ka che kweku do ɔmfa no phone no ɔmfa amam na onyem ɔmfa meje wo na onyem nkasa nti sɔfo frank mi nkasa na ɔsɛ eje wo fa sekan no to na enibi ma ye chapel na bra chapel nti mekɔ chapel na sɔfo frank ka che na eje wa sɛ benyin na wafa wo bebie na ɔdo kɔ akra na wanka nkyɛ wa eje wo tata benyin no chensi benyin no na awo pa de ma yin wu bio chensi benyin no fa mofama na bra na mesida ma ati nti ne mu no nti so Akoma FM 87.9 Kumasi na yin sa fofo bɛ nti yin sa fofo bɛ na sɔfo frank sa eje wa abedi nti na ekagya ho na yin sa fofo aba benyin na ate so wo bebie ehu hwan asan enyin na afa efun bio ni nyanti sɔfo frank ne bufui ne bufu wa aso dem eche odwam kra menyin sa sɔfo frank na obuam ma medidi nti sɔfo frank oyi ne ni wankasa de se be man ehye wonyin san kra no a Joseph Mensa wo hye wonyin san a won hwew mpocha won hwew mpocha sɔfo frank ne na hwew mpocha nyo nti okay utua so Akoma FM nti sɔfo frank shema wo ba oyi ne ni odi fi mo ho de je wo mambu obio nti ne mu no me pa aba awa asodem me fi asodem wo kra aka ni nya sɔfo frank chiche me brede onya hwe na me wa asodem nti ne mu na mo samo wo bio me wo bio sɔfo frank wan pa aba ogem wa asodem ye wo mo ana nyinsa fofo so be na sɔfo frank se je wa adale ya mempe nti awo akada awa na nyi kwekuba wa nti sedam na ta anemo mboa pa de mboa wa asodem bio nti sɔfo frank yi neni owo ma meni wa asodem Akoma FM 87.9 obi anya ma adoye owo sɔfo frank na asodem na me fi first no mo you adoye pa hono ba na sɔfo frank na obuam na boa wa asodem na wo ye de wa sorry dem ho a na wo hwe so de boa wo sa no ma me ya hwe na oye ehu mobile na wo sɔfo frank no ho na odo ma me ntonjom me pa ho me pepa ho usɔfo ma usika de kwasi ada wo nsɔre nkɔ anopapa kɔ pepa nkonya no so kama krofo sika no de ma wo de wonya hwe wa sɔre dem wo na ɔde ma wo kodi ba na waba na ɔde ama wo ntua so na sɔfo frank fan de nunua de Akoma FM 87.9 Kumasi kɔ pepa ho na nhyɛ nyame anu nya mpocha mati nti nyensa fofo ba sɔfo frank sɛ ontumi hwɛ me bio nti monko nti me fi asodem na echi ma asama yemabo na me fi asodem wo na mekodom kister fit cancer sɔfo afal wo cancer nti sɔfo afal ɔchiri kweku tina ho da kweku nti ɔya na me kweku lokun ɔwɔ mafama no ho na sɔfo afal chi kweku tina ne cancer na asoli dem de kweku nkwala no wa fa ɔsen nkwala no ɔwɔ ne sister ɔwɔ akra na ɔlohwan sister na ɔlohwan nkwala ne fine nti ɔwɔ ma na me na akom na sɔfo afale bi sɛ Akoma FM 87.9 Kumasi sɔfo afale no wɔ faith wɔ asɔre wɔ ɔwɔ Christian faith wɔ cancer sɔfo asɔre no wɔ afale na kyɛ sɛ wo no wo nkɔ asɔre sɛ ɔkɔsom nyame na emu kɔ asɔre sɛ ɔkɔpɛ mu ma me obi a mosom nyame pa na yɛ den na wugya yɛ ayi sɔfo frank because wo ka sɛ sɔfo frank ɔboa oba panin no meboa yɛ ɔtɔ so mienu wɔ amoa aha enti no ɔse hwɛ na wo ne bɛrima no enhia bi because bɛrima ne nyinsan wo a wɔn hwɛw na wo bɛɛde no aba abɛda ne so enti bɔ ho ban na hwɛ sɛ wo ne no ensan kwanyi mu bie mu ɛna asa ne kwanyi mu yɛ na ma Akoma FM 87.9 Kumasi ɛka wo so wo bɔ ho ban na wo hwɛ sɛ wo nyinsan bie mu but wo di awo no na wo pɛ enti sɛ sɔfo frank si wasan kwanyem enti wo ntumi hwɛ wo di a wagya asɔre no ɛkɔ asɔre foforo asa akɔpɛ moa ni ahwɛ ma na nkola ne sensamo ho ni ahwɛ but sɔfo afa no ya wo de bia makɔ kono nyama dem me enkra no mo femfa mo ɛyɛ hwan ma ɛyɛ ma memba bible say yɛn sɛmpro ano anwea ti sɛ wonni sika kra na sɛ bɛma ne hwɛ wo a wo de awo no ate ton ɛna wo kɔ san hwehwɛ sɛ asɔre na emu a wo kɔ ha Akoma FM 87.9 Kumasi wo move to another church so nti sɔfo afa no mekodo ne chapel mekodo na ɔrekɔ bɛyɛ 2 years nti ya wo de bia sɔfo afa ɔfrɛ me de ne ɔnye ne yɛ wɔyɛ adwene na ya wo de bia menkesi wɔnyɛ ma fa ama hon